Sobe. Yanka. Yanka bi. Ama surutu. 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 Oh yeah, Diana, I watch us. I don't know. Manua the dad, Manua. We are Catabam and my maintenance. Manua by anybody. And now, but she, my Yakataconto. I'm a dear. That's a good do. I know my family, you say, been a was here. You are awesome. And I am. A family and million room, may any damn one. What am I got to open? A phone, the outflow when you better. Oh, shiny. I need the alcohol, you will be any alcohol. And swear a moon. I saw about one and then if the elements who come to ready. Eh, in a bonjour. Now, who come to is a pine. Obi twamo bakaze mi didi mami antwam mami nyingua oba na sa na mi yagua mami de mem pek now obi betwamo bakaze mi didi obi antwam mami ane doso mami nshoro mense mami nshoro dine sa oyi ade dine sa nshoro mami nshoro mense mami nshoro Dinasa bidiano. Sha. Sim ho dinasa. Ko penso mama ho nasa. Nasa mi didi wi amede. Isi fubuta na uhwe. Eno ana me de be hu nti kokoro. Isi kremo fodo mu buta de mu so nyabo. Yo. Oba na nsuo ni wewu. Nsuo bi. Ofe. Ale ubediana. Fakare. Na wama meduane we say gina me so say no janu. Ya fa bom. Ekisen. Dada na menne. Ofe me no won komo. Afia me bedidi na wo no me won komo. Ede. Dada na. Ofa uni. Na den na edan we wo de ama obi. Oba bi ni be me bitim na dada mba e won kan kire. Edani. Edawe. Se me obi abaha menim na nti obi bae na obewi ade wa ha nka me koka kire hwan. Ya bi fa cheme. Mi amba on se on metro me no da. Enti amama mantimi anka nche. Na branch ne hu ni sa no. Sika owo no. Sika bunu setam. Ohwezi ka so okro kesim. Oni aban na ekọ na eba. Aban be president. Me si aban me nka president, me si aban. Na aban ya han. Ya so, an pass mama me. Me si oni aban na kwa na kra na. Yo pass musura sam. Enti no. Sika wa no. O ma bosia e chenkrofo sika. Enti imagine wa han. Chisika. Hwe. Oze obe makroma fo nyina abosia ena so mo bi 10 million me do obe me 20 million yini fo yi nti ma gina sia wa sha sia titi amfo susu ebuo musika no ndu na fa buo ma no sa te da no de ma no je ne sen ma nye ne kaple o de acham ya me fanya den no bi be ma misika sie na ma kwaje ne sika na ne bufu me yo fa je edan ye da we Eda hoje den. Na for obi be mo obi be ye mo scanon kama ya. Ya kan. Na bi ane wona anu ade. Ga uzu ba uzu ba je. Na wa me bi ane mi dia. E bi ane pa mi ntimi. Di bi ka ho ho. Ka Idi gale ton ha.
ba motre Basa. Sanya ka sei. Bra. Adam pese obiti anka na de waduru. Eti na mesi di kira won kasa. Aya se ayaye. So, no fortune. Na ni fi wo me ni nkoma wa twemi yiri ade. Hey. Emi ni nkoma ofio na de ro fi won sa dan waso. Ha? I dan waso anke ntwetu ho. Wo de kan sama wo kan ja be. I dan waso anke ntwetu ho. Obi twem won poma echi kwa na wote sa wo kasa wate de wo ka. Eno nti na panyefo bu be se edan e waso. Se meti ase na ase de wo twemi ti na ma mekeka me nsam sa. So, she mo ni mre na ye adwuma. Asa adwuma se meguso. Wo behema. Mo ni mre na ye adwuma. Na ne butaye nti e de ba akuru yim. Sobolo. Ebia ne se na wode ne mfia wa nkwa adwuma. Ada na nkwa jisusu no. Ruana. On se na nkwa jisusu no. Dabi na meko. Ade bicycle mi twa me nan ho. Se ayete hoyi. Sika bia ne ho e ho. Sa susu ya na akwode gia. Na odi abana me de bia ya aduane ama yadi. Me boabo we ya no. Me yese sika koro ya. So, na ukasa wo nkwa ene wa brenti wo nkwa a. Sika na dia ya dia sote. Enti ka wo ye be me ya ho nsu nsi wo nsu. Na nka wo ye adwuma mekasa ho. Mitie. Na nka wo ye adwuma no ene wo kwotena wo ko. Ya ba anu a na ya 200 million na 20 million. Sa ne de firi kuro yimu. Ne de kokuru kasiem. Yakobo ya sesen wo ho. Ene ye ho de ye be hye he. No foto. Enti wo ba sia pa na woni be ma na mu na o kira adwen ma adwen timi fa sa. Debi adwen na wo adwen. Tie me fo de wo ye no so. Asem na wo ka na nyese bi se be bo tugo. Adwen na wo me na wo na wo nyese creative mind yi. Na apa ye be mo. Wonim se asem wo na nka pese mi wo di nkomo na atwe. Ene wura be ka me kire o se sa adwen we na wo di abade ani ye. 200 million di swa. Ye mo me ni me boa se nkure to so no kwa me kwa di 5 million. Ene ye sane kudu. You bet me to Kumasi Sports Stadium. Me nya da ye dwane. No obi e be bobo a na jinisika. Yakobo bra hofro wo ho. Ha, na bet me ko to TV game dia ma han. Eni ye to braga ni bi. Chaskelen. Ha, ni bi. Eno ko bi nyeska wo. Ye nyeska na e pa ko e bet me be pe so mu hu ye kire biu. Eno ntina me twen wo de wo ba ye. Me pese obi betintia. Na ade maka ne se mfa ni agro. Fitina me bo adwuma. Ja agro sem no. No problem. O shabo. Ma shabo. Saube. Yanka fie. Wo mi. Ama surutu. Ade be ni ha o se na ma ka kire o. Lebi ne so ba wi ya sam. Ya sam to wo du wo. Mama du se ni